Yo, mema majo eba asanteman nokre platform yi so. Se me nuanom a sa me nyina adwomo no na ma obi bia adwo. Na mo so a ade a che mo so na ma mache. Mo am so mo wa awie mo so no na ma ha. Ewo asanteman nokre platform yi so. Na em se na no me be kire bo aman se mu kakra. Efa na me ka se asanteman ana asante ahemfo no ai we wura ho no ebinom no koreka eni ho bi the comment bi ba say me wa evidence bi ana the boy man dey evidence na me si offense ko se nsem ne ba na yedi na otena ba bi na wa nkutie mu bia eba mu asem no ntimi nka ko time offense akonya no na wi afia kented the third efiri mu ana na mese wanya akon eno meti Dr. Kofi Kodua Sapon busuani bi e o madwene se onye de hye ti e committee yewura te committee committee no ahemfunum na neto so na ye kumawu man hene ona na ye chairman ti kumawu hene committee say yenko hwehwe asemnim na yempe asem no poma sibre yenti amekasa ahemfunu bi mmoa yewura no eno asem na me be kan sisia no mahunu se de me kan me wa evidence ana me wo niema bi wo ho se asem bi wo asase ye kan no yentimi nka tina mmere bi me ye ebi se adie bi kura ne se yewura kan aman hene na wo ho no ibi wa no wa boye yewura beti yewura adie bi se no nso ahunu kwa won so be kan asem aye de afa so na ekoba aye na omukọ committee level no ekosi ho fa abosomnom asem na yesi anomagu chewa aso ne be se committee level ho no obi ate ase se die na ekosi ho die na si wo sa na abosomnom ho na kumawu man hene na ono ene na gina ho ase chairman omu yi omu nkrata kira abosomnom no nipa 5 na hemfo 5 no anu mu ho nyina no asembe no mkae we de nya asante ahemfo nkunti na se asanteman ne asante ahemfo no na abunfo mienu asantefo na nkasa so miensa sase ma mekan meboa na namumra no me challenge sanum committee no nananom enum na no mo so no me challenge se meboa because abosomnom no omo botugui omo ba abosomnom no tugui abra omo se abosomnom no yede endi ho the free committee level na ba ye ayewura be kan se abosomnom no me pese me hunu se ahemfo na koye kobo ade no tugui ye omo timbo yewura beti se yewura abosomnom na nsem no nyina wuyi ma ye kohwem ye koye na ade no nya no kore omo timi kan omo timi anka evidence ni bi no ade a na ni ho mo committee yatim committee amo makotena asem so na mo hwe asem na mo hwe ye no asem na ade no eni ho abosomnom na ye kan eni ho nya ade se wo ho committee no 5 against 0 maboni nyina ato agu abedura santeman ya to aba 21 against 5 se ni pare ye desi ene yewura ennim nsama moko kan ho nyina ene se obi ayi yewura asutira wa yi na asutira se abosomnom bi ye de wo ho ene yewura kopeja abosomnom de baaye okopeja de baaye no mo committee na mo ko ye na mo ko kan asem de abosomnom betu mu mo kan ye na mo yi asem ni firi ho na asem be na mo ka kire yewura asense be ma ye ni anananom na asense be ma ye ni asanteman de dinkai de etoso no e ma wiase nyina so obi ankere na dwen enti na me ba me so obi ankere na dwen na asem wa meka no meka se de ono no adwene papa no de ana so ope bibia tie ndi obetie no wasomdwiem
the on some pay binti and also back the because me men 7 bar me comment na eba no me hwe comment na de na so no enya de obeka na be kire me se de sese me minim ana de me mahunu ana de mate ne mintimi nka eno ko ade wo ye me dey meka wo ye me dey meka be be se no na mebusa sa ahemfo na meka se omumwa ye wura otumfo no tama ye wura kan sa abosom no no asambe no mo kan and the wiase nyina see anu nsu aguo mu so anu abosum aguo mu so anu nsu aguo mu so committee no atumi abegina ho be kan se da bia asemu ye kokan ba ye kokan ye no ye hunu se eni ho committee ni tim be kan o atumi abeka o mu ye din ti se service si yewura e bia yewura e ko akwa kotoje mu a minim se nananom bi mbetena ho mana kotoje mu na sa asem na first so na asantemite ye anya sa nananom bi no mo som no anya sa nananom mo som because misana na poku armo tam no a shamere no na ahemfo akese anu mo ho ayoduro ni mapaw nu no mo ho ni nyina shamere kyame akotom ni ayi obibi wo ho mbebo na beti aka kyere nse miwura ade ese dia e bia asi ya ka ho asem nti sa kopie ba ade bia problem beba ya ahemfo no bitimi kan ya ahemfo no ayi wo mu num no mkotena hokọ ka asem no o mu boss anu mabosom num tugu ye 5 against 0 no eti aye na kyese ni ho no yewura ba no be pagya en so bi kura me kotin wuche obi na kokache no ko pagya aye no omutimi ka asasa anu ma de ni ho ana omutimi ka ase ni ho oh yanka no kura nkyere damfo ne ense damfo agoro ewiase ade bia de ye wa anya wode ne fa nye yonko ena 7 years me ya asantini nti na ade bo ho na echi aye nka se ya nka etena bia ebedi asantini bi na bia de ye beba no na enye papa se ntokwasi asantima mu he ya asantefo ebi nkan ye ne ana obi fa na foforo bi te se boko dia abai da boko yi enye nipa mienu na akofa asem edi aba enso se ntokwa asi ho ama ya sesa soldiers police fo akogu e kwakopata enti enka no krenche ya ahemfo ni bi omu ye de omo ho no me information amanya na niam nyina se ahemfo bi ti o so mbe frem o frem ya meba se mpesa me ma because Jamaica no meka na maka se me bo na kuma wu hin din amabo ni din se on na na committee the committee na ye no asem no mo bo abosom no ntugu ba yewura be kan abosom no wantimi anka ho asem no se me bo a no no ankasa no wato ne nsa afra na o de makogina ba bia nsesi egina sa asem we ni ho ente sa ni approve bibi ni ere ni de akere ntini ma bo ntwa yie fensen sam e ba ye no asa anu abosom no nko ebeto mu na committee fo na omote ho na munim sa asem no makoka asem no abo asem na to ogu a committee na timi ehwe buada ebepem ne omuntimi nkan se asem we de ohene ye koka ayu enso committee ne yeti ye na agi sika afanu no obi atua sika ani yeti committee no nti e not say parliament ye wura we not say president asem ba no ato asem no na parliament wa hwem eno yi ebia mo ampifo ni ministers na wo mbise mo kohe na mo kosiesi asem no na mo fa asem na mmera eno makosiesi asem mo kosiesi asem no de wo mo nyina mo de ho report ye de eba na president ne ba no be kasa asem we se na tie na asem no mo kan ya de asem na asem ka asem ka president asem we de ehwie mo ehwie mo se na kosi ye na asem an kana president gina so no de koka asem na koya asem hwan na asem ko bo no so bo nti be kasa ahimfu ni bi moa esa mo ti ase ahemfo no bi mwa yewura enti sensam ne ba de o mbeka no enye no no de ba mudia committee level mbeka asem na ebeba no na asem ma be ye no hunan asem amaka ama asem na beduru ohenanim ami akenkan nsem ni nyina A to Z ansem ne paper ni bi wo ho a kire se sa no abosum ni ho ya kan o mabom sa konkode ya ase ne yashiri obi atimi di akunya no e ma ne yeyi na mpa committee no magina ho asem no mabo atu agu ampa because enam yewura pokuware na pokuware nti ne nsem tam mo kan asem no nam sa asem no kura ansi wo manhia nti no asem no kura no mbe kan ne nyina wo fen so a eye kokofu man hene ene chairman bogu man hene ka ho asankar man hene ka ho na manso nkwanta hene wo ka ho na manso nkwanta hene na bidi ne ho yawo na manso nkwanta nti nam se ahemfu no bi nka no kore bidi na manso nkwanta hene ho yawo pa sa ade asi wani mo poku arata wo sa mere na wo ho ansa na yewure bedi akunya edi se yewura kura no se onim a wo na manso nkwanta hene wonim nti ade na wo mo yewura beti nka yewura asem wo de
unu ya panyini emmere so asem ye ka firi ho na ya ka asem no ya ka asem ni ho enti asem ne de me na me dance ni me na me gina mu wantimi anka e ko committee level so maka asem amma esi abosum ni ho akoye 5 against 0 na mo so sa begina ewura be kan mo so sa gina na mo ti odin na mo hwe no o ka asem no asiremfo de petition ba ne kenka petition na ni enya kya me so bia gina ho no nso aka kyen se yewura kan asema wona fa se petition mo nto petition to ni ato atwene nti se ka asem mo manjie de sa nye ya enti obi ntimi petition ma nye ya na edi tufo sa tunum ebe chechira asantema se ne de chechire ye na nam anu mo ho na no koreka ni etimi di ahusi ho bi to se asenso kofonom ebi to se di kopem no ane aytwebo akodua no omdo omusi ho no enti sa no made ne yebetima yebia na umusi ye ho asantema ne yebetima yebi enti na ko ni ho no ye mfa no kore emfa nua de sese ye de ye de no kore ene ka bibia no kore ene ye de ka so wo no kore de ye de ka ne ye ya kata no kore no so ne de kontompo ye adwuma kata no kore so ne de kontompo ye adwuma adai azantema adai yen ka no kore nya wo ya asantini ana nkyere se wo ya asantini ndi ade bo ho na no kore na wo nua bi ye de bu no komu a na wo de wonye wo so akonya da wo fie ebaba ntinam ka se ya anye ne ho ne anka no kore a enna ye hunu asantema no wanhwe ya ye nkyiri no ye hunu asantema bi because the entia enam no kore ka bi eni ho nti no ene niema bi ade se hu ne niema boye ti de ese ye ka ye ntimi nka eni suro ne niema bi nti no tambia be mas enema ye basa ebe ma niema ye basa na me chef mo chef so yo nyano me sa mo nyina akwa ba bio we die kama wi ya meye me piane na me wo ha na yenua be me bi efe no kenshara bodam osane me papa yo da chi wo bo no ho mana na ese na kwakudua me hu ne da me nte ne nkada me yine sepre mo to yiyi a anadwo ye kwakudua me na me hu papa ye ni mu na nasem kai mu no o kan ofenso asem teze asefem osabo no ho mana na ese o ya santini na ne kasa ne nye mu no ne nsem no memede bebre wom kofa sabi sampa sembe fra say ebinu se agima bedu hye no wachi ena agima historia bai o kama sante ne yesi afedi o sa akohunu no kura bi ewu mu no ai asante forseke o pisika ne yentwia papa se sabi munun krumsi ne ti ase hya asase na nanom sabi enya do sabi abra egu nsa de kire sorgu asase so tia ne yede e kire bole ansa ne yede mananam samanfo anya me betwia woka obebre pa obebre se obi wano akasa wo santene obebre se obi wano ohu nokore se da petem na wodi moye bua so yi nkontompo wan ene ko she agima historia num se anase bi enya do se bia obi nim no ne fiti ase no obi ehu na wiye oba wo kasa no ono asi so se ono nokore enkuto no obeka ya atrobi enim na ne nua no brofo bi ho no omo nti asemase nobody go to his mouth krachi abara ye nana is supreme imperial royal majesty what na offense wasem so nana moako dansini nana moako a woje best farmer wo fenso dansini ofira chie ye mabusuakom oya chie ye muni asam ne beto ho ye wura abra kura ma badwamu no na kasantia mamre na wo kan wasem no ehne ma oba ahema nko atumi zo wonsi yene won ma santia mamre krachi afro na kwakudua hwan na kire wo santia mamre se ohema ne siyene hwan na kire wo za de ma no na emum ye ma ohema atumi se won nominate odechie no ni in connection with abusua panyini na ke kasantia mamre mu pade a ohema wotimi nya hwe abra abusua panyini mu hwe na namu akọ ofre hyeyim asemi ba ye wura ma ofenso hima
akonya bebre se wo mra won sanyi de hye mfamre no abrebe ye wura be mo offense hima to mi se wonyi de hye mfamre no akoyi keke sapo no de abre no ye wura nka ne ba bia se keke sapo nye de hye o se ya nom bosomsa agu onum so ada chiemfo sebi anyaro sebi abrawo na nadwamna kanta wodi kan sebi asase no da fen fonso feso wan ena de ma sebi adehye ya sonafo adehye mo no mtena so eye wura se tu odi kan ene europoku ade wonum bleso no fensofo nya esase ena mo ni nkonti ekofa na komadan ebenyamfoman amowi no muni adade enkuro nyinala sante hende no mtena so ejisa wo ano kasa wo kasa hunu wo fact ye wo metra me eka twi bia sabi esi esu ni aboso kasa wo kan twi na wo kan esu ni aboso kasa kan na wo ka bi na nkura wa kire no wono mu nim twi kasa nti wono mbo mmede wa betra wo ka twi se ni kasa won mama mra ni amane krache na wo sai no hwan ha sumina se konto mebe fifie si so ne efiri sabi ko kontia. How dare you so too for atena se aka asem na betena bonti abekire se empanimfo wa santimem ho no ana sebia nya sebia brawo si ati committee tena asem so a committee for na day judgment masam no ana otu for the judgment masam no. How dare you say kwato de bodwe ye nya nkire de kwato ne wanyene de na chika eja meye kokko ana se kwato buru ye na chi kokko dada na say so de how dare you say otu for kasem na wo sebia nya do sebia abra wo hye nsasawa ebetena wo be kire sebia asem no say how dare you who born dog one ma wo say wo toilet no say ye wura betena sia coffin so asem na be kire ba bi e mfa sebi empem nsie wo hye sia say he krache se wo foforo no wa fa konton kron na wonnim na de kron etetena santema so a edi beyaw na nye kokote edi ebeyaw na nye kokote woni na esu ade na ne sabia nya do sabia brawo obi ama no homere so na sabi esasa sabio entutu ado so nti na otutu guso na ka wo se no hwan no so wa santema mu a wono betimi akakonya bi asem apart from yewura otufo se tunyam kese ya sabia santema nyina ya ne dia na yewura be kasem abetena se wo na abekire bedwom wo woni nyansa se hwan why man yewura ma wakonya fa de hye bre sanse wo di kan ka kire brain se wo ba okotena people so no wa anwoba se eyi e obi se osi e cha ne de ba mo sore na mo ke kam mo ba kosem bodam sem no ane kosisi ensem wa kika so mo firi sem ka ba kosem woni ma ba kosem akonkode asefo ene ahyeye mo fo nyina obiara ka se wenu mienu nyina nya de hye woro ya pone di ade yeyi na so in the middle of way ya wo busuani bia se BBC ya ye no mabosom se go on so ebini krofo akọ pepo so onum di ade yeyi wo obusuani ade na wonim akọkọ aketoa sesebia nya do sebia braw wosum panyini sun wutwe ya seka twede o kire frituwa sebia nya do se mowre ho ana frituwa ran ho ato no mowre ehuna frituwa ran ho ato no ye no ane se na menne ehe ne edisi ya hu ne sibira ene ye pa na sumadwude ye na wo wotutu atata abesi ho se wutie wona abekire sebi se ne ewuransi mu asem asanteme wo abekire ba bia de kokko na bia enya akura resume case krache watomira na atu nso ye dwa na ho agufin wona cha usade no ene su ade ado strong ama sebi enya da wo prince ase eye pridu kodo woni ye su ade se wo papa sebi ne cha cha no how dare you hwe asemi ye wura kai eni epato tie ye wura nka sa konkode asefo nya de hye ye wura nka sa hye mefo nya de hye na ye wura kira wo se
Wano akasa o kase ne nana ena kwatna pepo so no enye no kore abusua dua no usisi so keke sapon Somewhere across the world, on the group anymore. So, I saw the Luha, Somewhere Brown, Somewhere Momoko, that's a Lumra, that's a Brown, will be also yet. No one emphasize Luka. I don't know the Luha, no, that's what I'm telling you. ena ye wura kase officer kunya bede o OCC nemo mensama yakoso twika we yakotwa we yakotwa ne ma mo ye nyina nya ne dwuru onim sasi kanu a wo keke sapo ko twetwa ma himfo bi no ye onu gidi ye no anya ne dwuru ye wura nim ye wura de no kro ne pepepe ye ene bu no wasante man he krache utu nsu adware na ho wonka wo na beche ya konkode asefo wo beche hyiemufo wo na beche onu mu tese ye wura wonim ya wo da bai na wunyi ne ye wo maame no papa ne wan enye na ofiri abusuakuo be na wo ofiri mu abusuakuo bai na ofiri mu won ne ma utumi e wo fe so atemu oba won ne ma utumi so utumi de won utumi si wura bu asem owie na wo besi ho wo hime krot wo nya de hye ono onya hyemuni ono onya konkwade akonkode asefo ni ye kasema wo tuntome ebe kire ntotobe ase na sabi wo ye bodwa efrao ye wura wo bodwa wo frao wudi mu akye from abetena se bi save up to £468 on enni pa bani so ade car insurance. enni pa bani so ade ka betena se a wayiro ho a wo kase na ka wa kire ye ba bi afesofo fil baye sabi anya do ye wura efi o se etu bre so bepo poku wade enne se mo ni nko na ofin so bo ne ho manane ne se kire duma se nkranza ne yadade bo hia na se de nyina nkoma ye wura otumfo poku wade o se ne hwan ha sisi dua bi hu mire nye dua pa o sisi dua bi hu mire wo se ne hwan na abetena bonten wo na abekire na wo nim de yi da ba de wo sabi anya do hwan na asoma wo Answer was right. You don't buy it. As I said, somebody maybe. What's it? The people back time. What one or Coco for him? I got to Uberman, one that you want to walk to go to himself. So, John, what's the media? I'm free. I put it one more quack. And na sabi na dwa mra kente to ho. E no wo twu memire. E na kokofu hene. Sabi oyiko nyina wo no muti. Ana wo kire se ye wura na pokuware ko fo hini na ya fese dwamre kente na to esi mire yo no se de be na hawo o se ye wura ni ba bi te ba bi e betena kwa ni bi no se de na ape o se de mpem woni nko na mo woni nko no ye ja mo no mo no dia me nyunu to mo ba bi mbe didi adwuru bi a ne ye de ama na ye wura dikre efiri nyamfo efira mo wi abesire ko efese koma dan ko tachi mai nyina ade ma afen so ena wo betena ho wo bekira ye afen so mpaninsem he krache he wo hosa sagnata pa wo ba bekira ye afen so mpaninsem wo bekira ye se ne ewura kasa wo na bekira se ne ne wo se ewura ye empanimfu asabi wonu ye committee fo onu mbu atan anasante akonyasie ni akonyatuo akonya be na ye wura wonim bi asantema akonya be asantema akonyasie be na ye wura otofo se tu wonim bi wobetimi asi asantema akonya e wo abra ye wura wonim bi wobetimi atu obi ade so wasantema bi e wo abra ye wura wonim bi wompeninsem sadosoa wompeninsem sadosoa e chichi kura na e kira so a oni enso ade so papa sebi ne mpase ho na cha wo sa na ma no
Ana nen pa baba wo mu ade sa. Wa betena wo mpani sembe na wonim. Empani sembe na wonim. Wonye santini da na wontimi nye bia. Wonye santini da na wontimi nye bia. Obi nchia branti mfa mame. Baby obi nchi na mana mene ne de e wo internet so. Minimu da. Na minimu wa ka me no wo yaye ho fi wa bontene. Obi nchia branti mfa mame ya wa ha. C'est pas le vrai pas sur le là. C'est le Obama. Et la fin de la soirée, c'est aussi de Bimbakan. Enfin, Sabi, ubetina bonti kura ukase. Ka wo so ka bakosem. Na akeke kansem na yayi se cha anwa, se ye cha anwa, ye cha ne ba. What kind of bakosem is that? Sa bakosem na atam na kan, where did it come from? Chire hwan mu ne akonkode asefo. Chire hwan mu ne ahyiemufo. Ehia yesofo, ahyiemufo no, ehe no no fa ye. Akonkode asefo tu kotena hene. Nana be na de akonkode asefo du won manim. Won nana be na di ka be ya ohene. Hwan na ne ba ne we chire bi. Wa betena na atoto mane. Asema ka nyansa nim. Be obi twom onim so okasem because why bi se okasa. Be nyansa die no wasema wokem. Krache, wo pempani nsem wa ya. Yesu empani masem. Sa opese obi hunu sa wo yempani nsem wa Yesu empani masem. Na so dwere wiase na obob na ya te wo kama mo atwa. Wote. Wonka hwe. Nyansa ni de wokanim. En ma sa tutu mane. En na say ye cha akọ be person en ka wa nwa ko bi so hia ye cha ne ba. Do you know the terms? This term have nothing to connect with the asunafo. Huh? When you saw the other money, so I sa. And then the palm up a mumu adesa. Now you were acting as a conference on some. Wo na betchere. Some penny for me and a committee in the question I say, and I honestly say, and a pen committee in the was some was anti mem. Huh? We're looking for students. Oh, advert in the class where they do the adults. Change that from just £5 an hour. This is the problem about the cases ebaye. And yes, omonya adihye. Nemo mo nana. Sebi enya do sebi abrawo. Na sebi enya do sika futu nti. Eni sika bia te, ni sika pa, ni sika bo nti. Won person mo yi ni firi ho. Na nana ne do me wonom. Sasa ade a. Ene na me do mo fira konwa no ho. Se mo bie no be ya adihye. Etimia sa situation we enya fe so akonwa ho nko na wo. Mi akasa ne fie ebi ho. Situation we sabi ebi ewo efe ne se subija santema asubija akonwa ho ebi ho. Sa situation me kasa ne ebi esi kokofu aye akokọ mfe asema me kan ebi wo ekro efe nse domi abrantam ho ekro bi obi ho. Echi enye ofeso nko a na abosomsa no ewo ho. Isase kane no enam sika pasika bo sika futu nti na nananum bi ho anmo no wonmo etwa mena ema wo nananum nananum abonzemsa e de go wonmo so eti mikura mti we mabusua sabi ebi wom ya no bosomsa go wonmo so omudi ade na enye yie aso nyina ya ade koro no wonmo nananum ase no wontimi ni ade ne mumade ye mu ade ti ewura kan se ati semo ye mu ade ye wura nka se by force so wonmo ntimi o se ade semo ye mu ade na da ho mu nye mu ade wo ye dai ebebusu bedi ezasa amamna ne amane ne ye na abeta bonten abeto to nsa te se de sabi enyado ye bu atemu afọ de ma obi wan na asoma krache wonye mpani nsem sasa woni mpani nsem wo betena ho wantimi anche akonkode asefo wantimi anche achiemu se cha nwa ya se ehia ye cha ne ba esem hunu bia na mo ka fransem esem hunu bia na mo ka fransem wo bi chia branche mame na nanim ye mahi obi frana mam nanim ye mahi papa
na mon kan chen se mene ne de baby kuro koshia asampani se mo keka no ena onya santini eda sebia nya do sebia broti bontene bebo pum na bu asoche ebe chia ne ka baby kuro ya santini free e baby ani ni se kwa won se santini free no oba be kire Oye mi ye na se ko jo preso so yo mi okubia na se ko jo preso ati e be bio yewura kan ya kire se na se kodwo okuwia o se kodwo okuwia breso ena ne nananom onom num sa aboso sa gu sa fa e pon so sebia nya do sebia brawo yewura di asem no woto ne nsa mpre bebre de fe so hema obia o follow asem ni bia hunu ote enu na ma yewura bufu ye se die na ni enso ade ana hanta na abasante ma so ana ne sebia nya do do ote brawe krawi ani brawe huma so eti bi ton sa so mafra wo empre baako empre mienu empre miensa empre na kopem empre nsia eso na otimi bo ho mmere etira ho kasa me de mayare na ayare no wotimi suma asomafo meso wanan wo ye hima ma hima wo sabia somfo hye wase wo adukura hima hye wase wo kontra hima hye wase wo ahimafo wonum ne nsoso etina edi asem adenti no wanso me bia meso wanan enye su ade asem onte se na wo krachi wa betana wo na wo kasa wo mu ade ho na ehunu bedwam asem ye fa hye kokom eye bedwam ne edi no akonkode asefo ho ahyemufo ho enye tena sidi asemi enye se ewurade asem no kohye ne kokomu ana ne bedwam mu ye wura so sa ka ma obi ate ama se bi kwadwomfo kora se bi anyado se bi abrawo adwudwu ye wura koma esa se na na koma ehuri se de ne yeso ade de na esi wo santemem se bi meto me nsafra wo na wa de kacho sa santama mra ne amamrem ye ma oba hima esi hine ho na cha wo sa ne ma oba hima just a nominator ye wasi ahine ne esi etu ahine fo ho oba hima is in karabrochi with abusia pagini na ma dominate mo na munni mo ade hye mo na munni mo ade hye ti be dominate ade hye no mo dominate wi a na ye bo edwa ye bo dwa niemu akasa etu ahine esi ahine wotumi so onu mo yi nipa onu be si ade so enye ba hima oba hima is there to nominate asante amamne ni amamre mu esa seye maamenom ene ehunu so onu mo ya ade hye asi mu ade eto na nim na ade hye to oba hima bia de wo si wo so na nu ade hye wonu obusua panyi na da busua no ano no mo na mu ni mu ade hye eto wonu obusua panyi ni munyi de hye na mfa ma etu ahene esi ahene fo na ntese oba hima wotumi so si ade oba hima ni tumi so si ade ya o ma me fifire esa me oba hima oni tumi so si ade na emo oba hima ani die na obuo ne amamre kwaso you are nominator what abusua panyini ekura bi wo so a oram etimi ka se oba hima wo jase hene oba hima wo rabakoma hima ana oba hima wo this ana mutimi nominate na wo de mercy ahene fo wanda kira wo kira se wo wunnim ne okekeka sa asante amamre mu no oba hima wunnim ne okekeka asante amamre oba hima nominate woni abusua panyini won nominate wi a ansa na ade mercy ahene ne esi atu ahene fo so ma nya ne ho asem bi anka ye de amamre ne amane ye wo atoto akwam ne ya ma ye fefe se ne be ya asem bi ama ho na so se wo as a nominator se wo obusua panyi ku etie mu a eye census nko a ne betimi ama wo ba hema de o nominate no esi ahene fo yi no atomu ti si ahene safanu no nyina nto omo ase a ye frafanu no nyina ne ye de nipa won mpra konwa no so omo ye mienu ebi oba hema se we na ma dominate no minima de hye ana se ebi a we nya me de hye ebi abusua panyi se we so ya me de hye afa tu ahene esi ahefo ye de bekọ ye wuranim ye de kwa nipa won pese won di ahene ba begina ho abusua wonum so sie gate di ade ne eba besi eba na ye yi wonum aba begina ho se me pacha wan na beso di ade ene ne fa by census se kojo critical situation eye wura enko na tiem wan na kira wo sa ne ma wo ya wo begina ye ni nso ade semonte se who taught you this
free home. Yewura, echire nwa akwapem se. Chewa, wobese ko pepo so. Sabi chezo so ko ne papa kurom. Ana sabi fancy asamankama sabi omo yakwamfo awo fen so no. Wonu so eba panyir koye, wonu so kwotena wanwo achiemfo de bi kwotena asamankama. Wo betena ho, wantimi ankire bibie ma ankire ye. Eno ansa ototo amane keke kensem hunu. Ena se chewa anwa akọ be boso ena se yede mi shi achewa de ba eno ana wo keke. Ena efa ikwesia ena asantema ena mpanifo de kwachi emu ena committee no ena kumewu hina na dia no. Ese ba keke. It doesn't make sense. One try a history. Who are the professor people? Wamu na wo to ebusua ehyiemufo no mo ne hwamu. Wo mu kro mo hene. Ehe no mu bitu kotena ye. What was so to tuntuma? Ebe so chese o company sem. But the okay no make sense. It doesn't make sense. How dare you? Minyano mebu afuo no enya senketo akwara because senya branti wosi kasa na ni so ade asemi ofin so asemi ba yi akonkode asefo yi onwo hobi ehyiamufo yi onwo hobi wonu chewa okọ pepo so entonso wonu mo pese kontoso no mo kọ pepo so wonu susu mo ya hyemfo mo kotena efe ne say asamankama yewura kire de nyina ase yewura kire na na okọ awia kodwo okọ awia na ye fe say o say kodwo okọ awia bede so enna sabi enya do sabi abrawo sa ahyemfo yi efa bi ye no bosom sagu wonu so esa say wonu na na sika bo nti ene ma sa abosum bi no ena sa abosom sa no ne fa de bako baaye na so wo akwa keto ye wura tra bedwam aka abakosem abusua nyina wo ho nya sa abusua ni ho abusua no wo ho akokodi asefo ho papa yi a wo yo fin so hini can you believe say papa yi oni dama oni sireko woni sika wonu akwa be pre konya ne ma no wo fa se wo abrochiri sebi wonya defo oni hye na se ye wura pesika na edie no oton santemadia ene ka do be ma keke sapon ona sebi ga na enwu so abobra papa yi na wo ye sebi na dwamra kente ya wote ade asui sebi wo papa panimu onye dwuma ne wo fa ase na wo be pra didi ama no onye sikani sebi enempo na sebi na sentimenti sebi ama na betire so nye se me kire no mu so na so ye wura ebusa ne se wo ba be pra didi na ama na wo fa ase no wonya wo pe eni ewurade akonya ma no wodi kaka se won fa sika to asante eti mo na mo ko se kire na mo ko ji keke sapon ni sika ofie so yema eni panimfo bi e kire panimfo de hu se ehun basam no eni won mo chi wo mo ho boko ehun se dabi ya hwe ya yesusu be yi mpago afie na ase eni wo mo chi wo mo frasem no mu na wo akokwa ketewa enye si ewura ka se mi wo bontene bedwamu ya se media fo nyina wo ho akonkode asefo nie achiemfo nie wonu fi sabi ayi ekokobi ante ebetere kurofo mu wonu baye no wonu mafa sate anso ama sabi mu ni nko
Sante kumu na mo manya ensase on mote so. Office wasi ahinsie eni ahintuo mu. Ye wura wo mu bi. Ne sekura mu bi. Asate ba konya nyina ye wura. Sabe ne sam na sie. Na wa kokko aketo ho na di asem suma wo. Hwan ena wo muade sebi woni nso ade enti. Wona abekira santema de ye. How many times mu nyina mu hwe bi. Ye wura ka bedwam se fense we ma. Sesebi utimi fe ni die mfa mesike dwa mafro baako mienu miensa ni nyina okatem so yare wo yare de ne utimi ni akonya manyi eza asasem no wo se ye kan nesum bie ba fen so wo so aye wo so be so de ma keke sapon empre nan ni ewura ma ofen so hima akonya so onkonkofe ohine famere no busa na benya nchiremu ye wuradi ka katese keke sapon de ade enye ni sika waje no wo mo fa na de nkoma no na momon yi odehie enominate ni abusuapanyi na esi ayen for family ono yewura esimpia royal majesty mami ko bia no akoyi keke sapon mami ko bia no akoyi keke sapon ani yewura se ne opese obedi ade esasa won to santema konya emfanye se ko ne sempoa keke sapon wosika woni sika so obeto ofenso konya ani na nkura maba mu ade sa hadenti na wo so disrespect yewura. How dare you? Sema bibia tuwezi sana oma deni ho eme yo ho oma sika susu jibi ntono kweta ebe kwa se hiya wewe Jom sasa ndo kantehe wa hama di gacho oma ho wasema mame ya kusema akongodia so yo ile tibeti ye na kwemia to ofe de oso de kwashi o ebe ya to na so de kwashi me ba ho sele kantehe ma ho na wa wata se ajidwa to ahye mfo ne akongodia so konya adwom ja to ni bedu motwe Jom so wa wata se aja shemfo akongodia so fo edu atwa ebedu motwe waje rebe bia de kofa ha ya ni buza se wayi ni papi yeso obo bigin wo hona adehia na begira ha se wonya dehia sebe odi papa di atwa sebe bia de kofa ya ala dehia na so ba se ko wo ni do ona dehia ani mo ha ya o to ha ani mo ha ya ana mfia bra na nipa wa nipa no bokwa de so wonya dehia sebe na friend ko na so na be ha sebe wọ́n wọ́n asefo asefo ẹ̀wọ̀n kọ́ ẹ̀dí sẹ́ nípa ló ọ̀nká ìyá asefo. Tio wo yewura abra wo nominate adehie yewura se wo no ma ho eni pedun oche 18 the best seller offense akonya ye wo ba hime ya watena se aja akonkosia akodi asefo asrade aja ahiemufo asrade ana wo wonu man kasa de hie ni bi efira ahiemu ni akonkode ase ne baaye abeka sa wo himai woni pa wa boni di keke sapon wonye de hie yankoso na uben mo so benyi no ma na kode ne di bai o se no bula so de be na o be ya doa o se asema bu so penyi no ma di o no o di ni bre no ya frem asema bu so penyi me ja ana se no be me ta hanu ya se woni di be bi ja to akoni adehia ne gra ho no se jom ipe ne gra woni mo so ni mo mu jom so se be ba no se so de se ya ko ibe de woni mo o se ni wa do bi no mu ni na wo so nya dehia na o ka ho sen es be ma na o so de ko so ya se ni no o so la se ni o de se la se o ka fa o Oka se be mo ja pa. O so pa ya o so bo se na bo che. O se ni be ni se mu no kure. So ma se be afan na se ni be. Ano o nyina se ya. Ba ya no ma so ba do no so de ko na ye ni ma ju. O de ma na no ko ti se be ju. Ni ba nu. Ele me asa kwa faze we wo yi no we de hie pa Ele so ko afa ana so be o ka se ni ko yi no we de hie pa Dabi o bi o bi mo no nya de hie ana so o ka so do no dabi e mo do die so be o nya de hie na do afi o zem do na kwa afa me asa de afa ma no ka so be do no ba ma na mo le ba se
Young man, and also, that was the end of this own, you know. Also, I don't know how far they are from our command. Asema ye reckon you, ye ni shadi ya betena ho kasa. Asemle bae no, ehye wufo ne konkodia sefo bi na, e bae e besese. Keke sapon wa, onye ma na bodi di nya de hye. Eti ama wono ato ne safra wo se, abrewa bre. Na wa wo nipa no a wo de ne bae no, ahye mu ne konkodia sefo no nyina so onye de hye. Ene ba he ma be kire mu se. Eye busua panyini, ene wo de ne maame. Ene ye fra busua panyin fra busua ne be gina ho. Ene ebusa busua panyin se, ni pedu nwatwe ye onum se akonwa nyina no mo oso woni mo wonum. Ene ye wura se ne se, akonkodia sefo ne ehye mu fo bi a mo de hye mu di akonwa no. Ye wonu mienu nko de akonwa no. Abe kire mu se, woni pa wo de komo ba he mama bondin no. Onye de hye, wo kire mu sai. Ene busua panyin ka se, oye de hye ni moja. Eti ho ena ne boba se wo se eti committee tena so because busua ne awe ye be mojasem aya konwa wonsam ne ka ne eti committee ni penu mutena so committee ni kwa ne hwehwe mu nya omode ba ye no committee ni famiensa ekogina afa se onu keke sapo ye de hye committee ni mienu ekogina afa se wo mu hwehwe keke sapo nya de hye ye bo odwa ma santima betena se no ena wonu mu asabi wonu ko ehwe mu ka se eni famiensa akwa afa se keke sapo ye de hye dia ye fa konwa ne ma no sikadia de bia kachira mo empanifo ni bi no enie mu sikadia yete bo se committee a na mu gisika wontan na ka ono sei se fie bi otewai se wono se bia wura trase aka asem na ono ana afie chi abofo de e be kire sente sa You come, although we just die, and someone, your camera was moon said you will say, so I was no more mind of Muzam, and see, then also say if you walk. So I don't do a song to pass a little over my 8 years. The Bible says, Maka, we just today, number one. Eti abasa no, ane ye wura ka se da bi. Munyai mu ayi committee ni nyina munyai mia me fasebo na mia nkasa ma hwehwa se minimu eti ewura na afa ofin so asem so obehwehwem wo se no hwan sebie ne kontum ne nima guase ama bibi de spinach ne nima banyam wo se no hwan sebie nyaro sebie brawo na kenu ane se na amene se sebi kotoko hene adwa wie na kensu asa na obi abesi wo se sebi o nsuo ba katemasi ho woni ensu ade kwate woni ensu ade se wose woni ensu ade se wudni ye owo wummu ade se obusu apanyini woni ensu ade se oni pabia woni ensu ade se onpa bo hye wo woni ensu ade se wonam dua woni amfa samla kotoko hene so na ka wobonum wo Ghana ho na mi bomba ye Jessica Black ye be yini nyina ma me and as at my or person here, or this is that. So the brown, no promotion, no company to say that. I don't know what you mean. I got you. I'm saying it here. I'm from one and no man, I'm not sitting. Jump, I'm a theater for brothers and more must in it. Jump, the fire, sit down from Bong. Na nasa akodwo breso ana omo na ya afrempon wodome sebia nyado efe ne sei echa ye okọ peposo no wodome won masefo ni nyina so omudi akonya bienye yie na adenti na sebia nyado sebia brawo se keke sapon woye de hye e wa konkode ase ana hyiemu abusuemu a adna peposo akonya woni bida ade no nko people so akonya wo pesa wo de wo fe be garamsi keke sapon wo pesa obeje wo fe so boss be garamsi ho wo ka se bia de sikato dama anadama sira ko beto no ye de twinabo na kra anso ye di na ma ne nkrata sika twinabo na asante edi anso ye di o na krata sika sebia nyaro sebia bra woni so ade And I see there. Of the boy, they said, talk about it. Masili and no so, no, that so, what come on?
Tio, asema ye ureka. Ye urase. Ashiemfo no doso. Ye ka shiemfo a, enya people so for no nko a. Enti sa shiemu kura na wo ba hima, asem ye nne. Enne obi tie urabo so a, ono so wosi wei. Edwie bi hu ntete. Edwie bi hu ne ntete kura nya ne man. Abetena ho. Ati asa na aka wonim de ai. What did you know? Say, ete changwa, yes, child, but just sense nko a. Eti ewura betena se no se. Se ba hima, ashiemu na pesa wo de kura. Wonti mi fa nko ya afrempo ase. Ya afrempo ase de, abosom you know, ya no mabosom se go. Ya se bi nya ro amamre ne amane etutu no se, wo be se brichi ebo asanteman. Wo be se brichi ene wo. Ene jemre kutu. Ena se bi ntomro, e se ase bi de bia ntomro. E be se ase egu mafra wa asanteman mu. Ebre bi abropete. Se bi nya ni tua. E be se ase asanteman na nkora ntanchem. Ne soro be kan na se bi ya breki a certain holes. Va obi o ha ya breki wa asanteman ho. Na nanu ma anya ho ade nipa wusa mwa titi ne nkora wo no foforo. Krache. Ma me ka we na me to se. Wo nim hwe. Yewura ye o ka tro ba hima so ba hima. Sa shiemu na pesa wo de akonya ne koto a. Wo ya konkode ase ni. O maame omufura konkode ase e ka bakose na besi konkode ase. Na ti ho na pesa wo de akonya ne koto sa shiemu a. Ya fre po ase fo de. Wonti mi fa konya ne to. Na mu ma shiemu fo no ono doso. Ti dis ya no foforo fra shiemu. Ohine be na ti se kensorumo. Ohine be na di no kure. Se ke yewura. Wo de be ma se bi keke sapo na uska. Wo na se bi asante be di akosi de obetime sika na kese. Ano de betime atom nwan ya kese. Wo de betime yi sika kese aton kenta kese. Na so yewura hu se da bi. Me timi mmu me nananom tankese na me mu amamra ne amane e ma se bi nsinsa mesinsa asante man. Ame nkora nhyase e menya soro. Entobro megu nkora. Brekete megu yai. Esoro mekika yai. Na brichie mu asante man. Etime mfa nkọ ya frimpon. Abusuam onmu nya ya hyemufo ye wo gate ya hodo bebre wa hyemunum fa kọ baabi foforo e wa hyemunum bone be na otumfo kan e bone be yo ba hima woti asemase nyi sika na woni bre ana woni abre ho ase keke sapo na ade be ma no o ya hyemuni ne nana ya frempo anu mo nana okọ awi abre so o se kojo okọ awi abre so ana ye wurase woti mi fa nkọ ya frempon abusuanim esa sa bosum sa ya no ye nyi firi ho. One of advice say, so one person back on Yanua, ya friend pass for uncle ye musu ni free ho. Never at the moment, no. As she mua no about him, obet me, a bushar for fro. I was she mua, yan musum send warm so. Nadia Kunyana mon, Bonnie Benny Urakai, one cast a Yakunyan fresh him, or see a friend pass for, wouldn't me farm on. Now when he is sad, dear. When he is sad, dear, said you, papa. Qua dear bucket. Wa be gina na abekire he krache wonim de ai wonim ye no be di no wo sa krache we se wo mu sabi wo mu wade kwa na nya papa ne bokiti e de senso si na dwaye So the one never saw the idea of one shot on all you feel. If you must have a new crop, that's a good account. As well as the two so I don't know. As a man, you were a kind bonnet. You were say, you have a pong crop for more copy possibly. And I'm winty. Only with him in Nippy. No one you animal. Ye didn't know Yachiemu gate. I was here now, Achiemu gate. I'm watching as Achiemu gate in Emuno. I want a war by him of Concordia as a person of the crowd. When more, I was your best, and do no watch him, what do you know? Coco Febi, the Fabra. Now, what about now to a money? You run cast him for the Bini, or see your friend Parsiful.
Abrati saka say asam de ye de kokot offenses de ekra ye nya mia no enye ewura ne de offense ewura mfa offense kokot sabia nya do sabia bra sampa eye nana samba jafara oya pi kojo onimu amra waya mamra ne amane de awie wo so ani so ya wie wo hunu se sabi the gazetting process na delay which is electoral recognition and ono ade agema bedu oye the president of the Borno Regional House of Chief President court na santimemu no we ye fe ne sa so wo ye bibi say yes wo tu sa iti wo sa santima abo iti wo no sabi nana samba jafara no lawyer se court sebi court no ho ka ni nyina gu asantima ne so asantima na twia eza se eyesa no wotu beti wo fe so hima na court wo offense hima o na ye wura beka se wodin krata na nam court me na me ya sante hene me na me si hene na me tu hene me ma fa se me nkonya eti so ode me court a ehin na kwakodi wo hima no ewo ana wo hene kwa na be se hene mem ukodi akotena wie mu ana sa hene fa na wo bra krachi woni so ade wo mu ade na wo ma fifiri wo ma me buafu wo gina me nkan ya bra se wo gina me nkan ya ka me kire wo se ye wo ba na ye wo ba se wo gina me nkan pa aje social media so kasa na wo gina me nkan ya wo kotokwa yi woni so ade abena so nda le kwaro ene be se no ehwan ba ye ba ye be sa Seti asema yewura kan wase na se mumpu nyina mo ya adwene baako se wopon abosom zani nyina echi se abrante keke saponyi abosom ayi afese afeso abusua ye di ade ya de himo ni nyina age atum se epese keke sapone di ade dia na se keye mu ade ya ne kokoom ne ayi abosom sankoko ekoy mu ade ye fide ho na ne ekasebe ya ma yeye na se obi be kantam kasie egu ne so aka sentam kasie wo mu dia eni enye ye meyi because kantam kasie bo ya pred japade na bo so eri tu obi eni wo ye okọ printam kasie na kasebi enya do sebi abraw na no kwatuma ewoduma si asebe beto ho na boy abratie bibie wo platform and so what ya won mu so de kasa na mu di ni patem wo abratie bibie kwatuma TV and that say what woni so kwatuma ewoduma se eni kwatuma fo nyina wo kwatuma konya fe ne bantima konya wono kwafo kwata seketia jaja ma area ho na ne wo panyini wono so kotere jama ho no koye dwuma wono kwa wanso ko masi kodo ye ne binim ka seketia akrofo nyina santifo onu mfiri bantima ni ase na ma wade onu kodi jama afo onu nti abra kwatuma adidie beda ho ye abesa fimuni wono abrati ote kwatuma TV ebe postu se na na do mahina kosi akonya kwatuma na se asire sembeni do mahiri je tumi na wo sebi kwatuma kura sebi wo so sene wo doma kwatuma wo so sene wo doma ne na bakosam anyini sene wo doma kwatuma ya santini ekwa besu sa no yin okose chire jama no chi no mkoje gazetin ani ko gazeti ye ani comment sa kwantuma hene no de no no mbo no adomo wo media su ani se busua no ekwa kantam gu no so a e ma wo hene be wuye se kwantuma konya ya bunu akonya ka wo hene ne ka wangu eka wangu asati be ko agye japade ade bia ya santima ade bia be gye ade obi bia ni wo be fa santima no mu bio kane no na kienam ye baby be nano nananum nyina nananum takasie ni so kasie ni mpepa kasie on ma frɛ ye nyina mu ma efa ma santimai isa sa na on ma ye ma santimai gina ye enne ye da sore ya wo se usuuni ye se efra kwakudua sebi metime no ntesua mi gufo manye yi asase chiri na kametente so abeu e wo fom se wo kwakudua ye no ane se na amen abasa wo ye di ntutu ma ye yi we wura tina sie diasem ene kura bani swade etina mu wu ba hat ye wura nka nkere oba hema se mo mfa nkohye mu ye wura nka sa
You were me and no ankasa monfo. Wo me na no nkasa. Wo se hye mu no kura no. Ye wo geti bebere wo hye mu ho. Na mom ya frem po ase de. Nana wo se kodwo bre so. O se kodwo ko awia bre so. Ya no bosomsa esa se sika pa ni sika po. Ni sika futuo. Ane aprebu ho nti. Wanu sika segu esa wo pese onu ku no. No ade ade bone ma no ewu. Na wo wa betena bontene. He krache. Wo mu ade ho. Wo se ni di say. Wunni ni di say. Ha? Am to be na ba bu chia be na afiri mu. Wan na tete wo. Ye ma wo ya na di nyine ya na. He, wo ma me bu ofu. Me bu fu say ache. Me ho mete. Me bu ofu. Ya na say na amene. Se kotoko hine betena sem so na wo. Kokwa ketewa. Chabanza na sema moka. Sebe pamun musesa sadia. Kaba be dan me ka da se. Fala como se va do a pessoa na be de sebe. Oso ya fi etu. De social wa me so. Na go on so e fa so e ma no. Kasa me de kasa ko to ba ne. Wa de ka de dia. No be no. Ya ye bi be. What is the show? I'm about to talk about anymore. Everybody. Now, the German ATI for some time, because I can't This is the problem why we tune for because we tune for tank see. Na mo. Na ada wu ma santia mamra na. Ade no wo ho. E wo so wo kase na e wo ho. Ye nyina agitum e wo ho. Na emom no ebusu ni nyina ya. Na ne ya emu ade ten. Ni amana so nana no mtu. Ha, ni etwadwa agu na se amodi ade na tie ma hye nana pabo kase. Na mo so be ka otu fo tank kase wo nanim. Nanim o. Ha krache. Enya sempa no mbu ade ke me ka te so ni mfa ne bo. Wo. Me no mienu mi die so. Hey, kodwa agimai, I have spare you. Me no mienu mi die so. Ya be hwe. Mezana Etienne Since I am brown, the tell here, I was another who was said as I was here. No religion, let's be social who's on pop, and this I don't know was on the home. No one was a fellow, but only send me, who can be a son of perform. Put on it. No, let's say, Abba, don't let us say, no, the whole home. No, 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 ATI. I shall for fear and then you know me. And I shall for ATI. I'm a swing out, cousin, and you want to that's what I said. I shall for the You see, you would say over 200 good years. I see him for the idea. Say, I was some sending what? When you are with you, Mudia Kunyana ye. It's a yet day in 200 years. It's him 40 minutes. Kunyanibi. There's a no one and I'm many account to offense or Kunya, so now we are X or now we are X or Mahima. So, boy, and so I don't who saw the Kunyana cost a question more. Wouldn't my mamma is our mamma? Wouldn't my money is our money? And what dear na war for him, I would do, ma for any more. I see a this year, I will call the answer for this year. So I saw buy him man, and Monsieur to say that. So if he said, I was a shame for so proud on Yanibia, I was so dear any money more than a few. Not shame for so to me, ya pata. Yanimoja pata na ye, as I said, Sebi. Ya case about some a year, ya don't want some sa, ya first Sebi and Yado Sebi about and found Sunday Timu. Ya the moja, ya this year be near for Edisiano. Nania, this year to be free. Obias Rosso ordinary ebedie, but 2% fa konto kwaso na mo de bedia konya yenye ne saa eza se ba e bi kan to bro ba gu obia esoro ba ka obia ta chamba ka obia brekete ba ka obia bibia be ba santiman e na se bebu amamre na amane so no e ka obia hwe anuanom munye very careful platform hunu bia na makoso onipa we wonim ne okeka. You just sat there talking nonsense. Nene ene ya minimum no da. Enena ke shada bodam me ye wi amekro ene wo sene ne video de breme. Me wura kora me se me wura wo ma me se fimi.
ade esemfunu no se ade edina ne se yayi ayi efese ayi eche anwo ba yese ene bi hye echa ne ba bra boyare na in what terms ana woka kodwuru is it part of our history aya konkwade ase na hye mfo history no wo hye echa ne ba wo wiem ewiem no hye awo meba bontwa meba